odiefo Cedar ni ebrebia ne odiefo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebae ebeje ne ma afiri Misraim kwasom onyame. Hallelujah. Amen. Yada onyankopon asese ne den so ode yenkwa ache yen. Ebrede me yemompa ye ne ntudwumade no nhye asafo Awurade nsa me no ebompa ye. Yada wase yedimafo ne yekamafo wo yenkwa ewo wonse na nwoma kasa Cedar enkaudin. Yegya adwumade ehye wonsa okra bia ohwe ye ne otie ye nam dwumade so ma wona ehwe ne wona etie nyanya nhira wo Yesu Kristo dinemo ana yebompa ye. Ajidifo nyanka se amen. Amen. Yewuna bibia waba sase so ne Awurade Nyankopɔn se enti no babia anida so ni no eni papa aba eni papa mabu no na ohye ne woni munya enti ya frene so de na ma chire no sa bia no dey achire ne Nyankopɔn tumi so ani president Nyankopɔn ye hye ne din konkro ni munya ya peja ne din abɔ ne mmane ne amaniko wa tom eni ni munyam sa wa seye empo ye kodai ti se wo mfuo ye hu ya se ye sorry ye na pasa bi emu odin ekura ye mu wa ma ye ho ma asem bo pasa no se ye free ma sa ye dan ya sorry a ye bu hwe bani ni nyame ni asem ayi ye bia na he kona wo ko hu no ni tumi so bi wa no na da Awurade ase se wa ma wo kona wo kada so ti ase na mo ja ko so do mo so eya to the daily Jesus. Your dear me when you want to train on no no somebody double present me she mucha and deep kumaye ama yemu mu yo from na to for so ya sabi e ya do yes rani ni ya pejani ni ya tontom ya mawudi so yo nyame enti uyo nyamia wo saturada oine ya kutuo yeso na yeso oine uyo nyamia oda nyamia wo saturada ani mo nyamo dariwo ya kutuo yeso na yeso oine yeso uyo nyamia oine wo saturada radio ya kutuo yeso na yeso eti uyo nyamia oine wo saturada radio nyamia ya kutuo yeso na yeso oine yeso uyo nyamia radio wo saturada oda mari na wo saturada ya kutuo yeso eti rasadi osuru anyumrei somari sire anyumrei o yasia maina ari anyumrei rasadi osuru me policy no yasia maina na anyumrei Surukonimo, ayume surukonimo. Ana miti ese asru ayume surukonimo. Oya surukonimo.
I don't know.
Amen. Amen. Amen and amen. Amen. Oh, hallelujah. Ufie hono baby awo bi age so amen kese pa. Amen. Yada otumfo nyankopon ase minister comfort Awurade enhyira wo bebre. Amen. Se wa ma ho kwan na wo di anim asori onyankopon. Esoro hanom aye sesese saa na ufie ho so aye hye. Saa na ufie ho so aye hye nyame honhom aye kese wo studio ha sei. Na enne de nyankopon asoma no no owo fiduam ha sei. Na nyame de ahintasam ahye nanum no. O fiduam ha sei se oba be hira ewiase nyina na wa hira me no mie no so enne ube ye hira na me nso me ye hira yen sei emmere no ye bekọ ye papa enchen na de onyankopon ede ama no enne dai no wo de ama me no mie no enso eti ye kọ ye papa enchen Bishop Albert Saki Kwapon enne o fie ha papa ye ma wo akwaba enne anwumre yi enso also for mejo so na Cedar wa team mompo mo ti sen Awurade adom ye wo ye pa. Amen. Na emphasize akwenya so na yenchia Cedar hour etiefu nyina. Amen. Any Cedar hour ahwefo nyina. Ba emphasize akwenya so na yenchia Cedar hour ahwefo ne Cedar hour etiefu nyina. Ebia enane dade kan a one yesom yamawajo ewo Sompa TV ne Sompa radio. Sabre de Cedar our branie. Oni yembom enwen wo TV ne so ne radio no so na obeye nhira. Amen. Sabre mamfa kwenya won so mo ne yesom ewo Facebook no so ene YouTube ne nyina so yamamo nyina ajo yamamo akwaba. Sana mo nyina mo nim sa eduru ebono nkro sei pa na asem kese si nyina na say ye Cedar hour no brew ye bisa say himfa na ye gyanom enyankopon no wo ye obo ne soro ne na sase no himfa no owo a nyamema ehuna mane nyamema ebre ebi sun ebi eni da so asan nyame a wa hye ye bose ore mpaw ye na ore nyaw ye no say nyankopon no wo he sabre de fa eya ofon no na frobi na obi so frobi fro wadanfo bi na obi so fro na danfo na ka chere se Cedar hour you made ye di ewo Sompa TV a adanse no eye pi no sa dwumadi no ebere aso hallelujah na kwan ya amanfo di adanse ne yare ahodo etutu afri won so a enne ebi bepie ewo manim wasolfi wabubuo be 3 years na one ye ba Sompa TV so one ye bompai insio keka ye hira so no osofo se no anumbi na ne nan na ontime nante no de bia pete so what sorry for 3 years nyame go so a
ɔgye ne mma efiri wɔ haw ne wɔ amani mu ɔsi yɛn frɛ no da hia dɛm ɔbɛgye yɛn so ɛnɛ sɛ minnu yɛn bɛ frɛ awurade a ɔdan mu hɔ wɔ adwuma mu hɔ obi man so hɔ awurade bɛgye o amen na yɛn kɔ Facebook no na yɛn ma ɔmo ayɛ ne ɔmo som wɔ Facebook no so ayɛ hyɛ yɛn ma ɔmo akɔ aba. Comfort menu gyina so Ochir Gladys gyina so Agnes Nyame gyina so Madam Sandy gyina so den junior Inshiraba gyina so yama makwa bamra so sanso ana Lily Opon gyina so Abna Safo gyina so Monica Owusu gyina so Patrick Osei Akoto gyina so Mavis Obin gyina so Matilda Ajeman gyina so Mustafa Fatima ono nso gyina so Marilyn Ayeyi gyina so Mary De Rose gyina so Kwabena Ado enso gyina so Christiana Gelmensa ono nso gyina so osofo set Fabika ho Ebora YouTube ho no ma Inshiraba YouTube ho Josephine Ofe Erica Owusuwa, John Asare Domfe, John Ejei, Nyame ye Adom Rose Ejekum, YouTube one Nyame Inshramo. Bishop Nyame Inshramo, Mr. Bora Facebook wa. Ya ne Matilda Ajeman ejina so one yeso, Mavis Upoku ejina so, Kwabena Oten ejina so, Linda Owusu ejina so, Abena Safuwa ejina so, Inshiraba ejina so, Agnes Nyame ejina so, Opon David ejina so. Ani dodo na ani yeso papa ana ejina so Ochir Gladys ejina so sanso ana Marilyn Ayeyi ejina so Felicia Nchwa mu nyina ejira so eso a shepa na mon share link no sabre dia mon share link no ma afoforo group bia owo bia fa link no tum na ahwefo na tiefo so entie bi na Nyankopon asem ema nkokwa eba ebeye adwuma o Nyankopon asoma se emeye ansana akọ hallelujah amen sani onim no Cedar awa ya ba fidi kese iso a Nyame asem ye de bra hwefo na etiefo nyina ne se ehemfa na ye gyanom Nyankopon wo Nyankopon hira azuka bema eye obo fa dade fa amen one ni team ni nyina eye MCR mo bo adwuma eye okoba mo ene ataka vemu nyina egu ho Yakopon enhira ho ye boko enkra ho no so a systematic mo ene David mu nyina so egu ales no mo ya menhira mo se mo bo chidom ma adwuma no ekoso na ye ba fidie so a ye ma hu se asase wo wura yes asase we ewura Ose Onyankopon na bossro ne asase ne emu adededu yes Onyankopon kan na ho tam se ore mpaw ye na ore nyaaw ye enti ka Jeremiah 29:11 ose onim adwene ko a odwene wo a wo hwame a wotie me ho ose enye musuo de kokoko ose obema wo wie ye papa ne ene daso na ne ko ba ne sen se osofo ene daso ya asa ene obi so wumpo akope etoda obi hwame obi tie me e ka no kwa na ka wawu obi pese o kana no aduru ni nyina ne se o hwabe nkuma muamma ne fa muamra ne nim kwansi ne jesu kwansi yare abeto obi so ene awosem obonia beto obi so obi hwe ye obi tie ye investment bi obeye bia osofo na say obi so ye investment na de kamom kra ye abepre owo krakra bi so abo awuro bi fi abo awuro busuan bi mu so no osofo ya drumra e wose nipa ye san ko ye nchi ade ba ko a Jewfo no ye na Israelfo no ye ne se how no doso di omo ya ne se omo kofa eye boboye nwoma no eye mmara nwoma no omo kofa ba na asofo akenkan atro mamu ni nyina na oman no ehu se omo afom nyame a omo adi omo ni mabutu fom na omo asre Nyankopon ho bone fache na nyame de achewo ene wo a wo hwame a wotie mi ti se ye gye yemfom so tum ye generation
ɛyɛ 21st century yɛyɛ ade anya yɛgye tum sɛ ade we a yɛyɛ ɛnyɛ 21st century yɛde nyame asɛm yɛ adwuma nyankopɔn ɔse wankwati n'asɛm anyɛ bibi biara ɔyɔɔyɛ enti ɔde de bia bi hyɛ nipa a yɛfrɛ ne sɛ Joshua nsa ɔse Joshua ɛmane mfiri mmara nwoma yi mu ɛmane mfiri ho ɛmane mfiri Bible no ho ɛmane mfiri nyame asɛm no ho ɛnkɔ benkum anaa nifa na adwene asɛm no ho anopa na adwene ho awia na adwene ho anadwo na hwɛ sɛ deɛ watwerɛ na nwoma num no wode bɛyɛ adwuma pɛpɛpɛ na wode yɛ adwuma de a ɛneɛ wakwan so nyinaa bɛyɛ dwodwo na ɛbɛsi wo yie nso so na ɛbɛwie wo yie na sɛnea medi Mose akyi no saa pɛpɛpɛpɛ ana medi w'akyi ɔsɔfoɔ ka Matthew chapter 7 verse 33 Yesu ka sɛ yɛnhwehwɛ ɔsoro ahenni no ne tene ne kane anso ɛnɛ borɔnsam ayi ɔsoro ahenni no afiri nyame mmati mu wɔyi nyame asɛm afiri nyame mmatim ɛna ɔde sika ne ahonyadeɛ agyapadeɛ akwantuo awadeɛ tumi ɛna wura nipa tim enti nipa apo nyame asɛm nipa mfa nyame asɛm nyɛ adwuma enti bosome bia meba afidie so a meyi nsɛmfoa baako na yɛde atoto twerɛ sɛm no na yɛde atoto yɛ abrabɔ sɛ so yɛde nyame asɛm no yɛ adwuma anaasɛ yɛapo asɛm enti ɔsɛ yɛmfa tete atempɔn no baabi bi ɔkwanpa no da no baabi bi a yɛgya nom faa yɛ a ɔnyɛ nyini kyɛ nyame bɔ mo ho ban nyame hyira wɔn nsa na adwuma so nyame koma wɔn yɛnkɔfa anso yɛse yɛmfa hallelujah amen enti boso me nsɛm a yɛka ho asɛm ɛyɛ you will account for it. That's right. Obebu ho akonta. Na baabi bia yɛyi asɛm no free yɛ Matthew chapter 25. Every verse 14 to verse 30. Sɛ Yesu na ebu wɔn bɛsɛ. Sikani bi na otu kwan. Na ɔfrɛ ne nkoade ma bai. Na ɔma obi bia talent. Ɔma baako talent num. Ɛna ɔba baako talent mienu. Ɛna ɔma baako talent baako. No ɔkɔe. Ɛkyɛɛ no. Ɔsan baabi. Ɛna ɔse mekɔ no mede sika ɛma mo. Enti mo bebu ho akonta. Enti mepɛ sɛ obi bia ɔhwɛ me a wotie me no. Ade bia nyame de ama wo bia obebu ho akonta. Apomoden a nyame de ama wo obebu apomoden ho akonta. Ɔsɔfo yɛ wo obi wa anya apomoden da na duwe. Wa wo hwɛ me a wotie me. Mfenhyia baako ne onko ayaresa bia da. Bi to drompo da. Obi hwɛ me obi tie me. Me say afi wei nyina 9 months ye nyu to hospital da bi enti sa apomode ho na de ma wo awrade wo hwɛ bebe bi a woda ne aduane a wodi a ho dendenden na wo hwɛ bebe bi obi da de bia ye de life support ese ne so na ya bopo yade akese a ka sa yade na ka ye wo kwasem amafo bosom bi amafo wo self doctors family doctors or shebusia na yide ne ma aso me no mi no kura na uni medical doctor ba kumpo normal e wo fon so anso so hwe kwan anyame fa so a obo obebu hu akonta aduane anyame de ma wudie nyina obebu hu akonta also for non country asem no o se mukoduru boshe na sase so jojo na mu didi na mu mea monya den mu shira urade ena wo shira urade kekekura ya wo ena ye ba wo nche wo fie ho wo dem ho se ye nsori urade mpo no eya wo den when was the last time o timi bu nkotodwe pagya on se shira urade o se ye nhwe ne abofuo empempem eye
ɔsɛ wɔkoto sɔre awurade ka sɛ kronkron ne asafo awurade. Where was the last time what me ɛyɛ ɔfra wɔn na yɛ nyame ba ɛna aba ɛkyɛ ɛyɛ na yɛ ba yɛkyɛ yɛ na yɛ asɔre ba yɛkyɛ ɛna yɛ hyɛ kristo suma ase na ɔwɔ hefa. ɛna mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ deɛ na woyɛ ɛwɔ ɔsoro yi ase nyame yɔ no nyame su no ɛno a me no kasa fa asɛm bi a nipa yɛ bie ya no ka biara Bible sɛ obɛgyina so ebu yɛ bem anaasɛ obɛbu yɛ fɔ enti ɛnɛ wanum asɛm ti na ɔhaw bi ba wo so wanum asɛm ti na nyame atwe ne ho wanum asɛm ti nyame nkoma wo biom wanum asɛm ti na wabɔ mpa yɛ sɛ nyame ntie biom kɛ nsɛm a woka ɛyɛ obi sɛ baabi a wabɛduri ɛyɛ ne mmɔden bɔ ɔsɛ monhwɛ yie na sɛ mosisi adan papa tenam ɛtotɔ cars biebie nnwuma monhwɛ yie na mo anka sɛ ɛyɛ deɛ bɛn mene mo na ɛkasa asɔfoɔ chapo no na ɛyɛ na mo anka sɛ ɛyɛ mo ahoɔden obi ayɛ dɛn wɔ sika puduo ɛnɛ yare aka no ato dɛm wawu agya sika no hɔ enti sɛ wotumi si dan na wotumi wie a Deuteronomy chapter 28 sɛ wobɛsi dan na woma wo nam obi asi dan wantumi ankɔ dam wawu agya no hɔ enti sɛ wasisi nhwehwɛ dan estate a amanfoɔ tete mu a ɛyɛ hyerɛ awurade na ma waho na ɛyɛ nsɛm bɛ na yɛ a woka ɛnɛ sɛ woka bususɛm. Hallelujah. Amen. Enti nnura me no kɔ wanum asɛm ne ntro ni kontompo ani nokora sɛ kontompo ani nokora sɛ o twa ntro sɛ ne bɛ ya o kan sɛm sɛ ne bɛ nipa bɛ boa o kan sɛm sɛ ne bɛ nipa bɛ gi wadi de o kan efra wrade ɛnɛ sɛ fo maba fo ye ntro nko a o gyina kuma sɛ o nkoransa o gyina nkoransa sɛ o gyina tachiman o gyina tachiman sɛ o gyina sunyane o gyina nkran sɛ o gyina takorade Ojina airport nso oto ye to banche. No sofo. Obi na ka kire me say, hifa, o se papa mi wo airport o. Se send the enche se anche mi te say ye pipe de ne banche. Hey. Airport. Ana me say na airport be na ojina ye pipe de ne banche. Kire wo sofo. Sansem be say 2 years. Efi say nipa no so obi a me gini di wa awurade mu. Efi say da na me hu so onye no kwafo. Jesus. Me say na airport you pipe banche pipe body o banche. Asofo gira fikire ya. Ko baby ya. Enne me no sign ko. Nyame asama edru so point enne me no kasa. Mo remfi say point a yedru so ye kasa fa ho no. You will account for it. Everything bibia uye bi obebu ho akonta. Hallelujah. Amen. Na baby bia yedru nra me no kasa asem bia efri ya no mo babia no ye bebu asem no ho de ben akonta. Ento kasa ye very careful. And then so baby bia me no wadru no accountability to God. Okay. Obi biara obebu akonta ma nyankopon. Sɛ obi di adwuma gyaw sɛnea na yɛka no Matthew chapter 25 na no sɛ di ɔde sika no talent ne ma ne nkoa no ɔba ma obi abu akonta di ɔde enuma no ɔse wanya numa aka ho yes di ɔde mienu ma ɔse manya mienu aka ho yes na ɔde baako ma no se me de akɔhyɛfo ɔgye fire ne nsɛm na ɔde ma deɛ ɔde num no yɛ adwuma na ɔnyae ɛna ɔde ɔsɛyɛ ɛto no so sɛ momfa no nkɔto ogya baabi bi ɔhaw ne amane enti ade bi anyame de ama wɔmfa anyɛ adwuma a onyankopɔn bɛbisa enti ɛnɛ yɛbɛkɔ twerɛ sɛm no mu na yɛbɛkɔ Romans chapter 12 verse 13 adenti na de nyame de ama yɛ yɛntimi nyɛ den ɛhwɛ so yi nyame de ɔman de ahye obi nsa ontimi hwɛ so yi nyame de
kuro bi aso bensa kuro no ontime hwe so yi nyame de asafo bi ama asafo bi ontime hwe so yi nyame de ekunu bi ama oba bi ni kunu no ontime hwe ne ho so yi ontime hwe ni kunu yi nyankopon de oba bi ama bere ma bi ontime hwe ne so yi onyame de mofra bi ache bi obi pe akora ba ko mpo ene be ma bi di ohawa to oba bi so a ene wa ma oba na suwa ma oba na sole ne dua so one oba na wo anso so no onfi oba no ene oba no frɛ no kora wo mfa asofo ene enkura ko school yi obi awie wo twa kama anso so frɛ ba no frɛ ne kunu sɛ ye oba no onfi no anso so te baabi na owie nsan o te baabi na o esika Oseno dibi tu chacha dibi chabete na ofisa nyame de ho beche nyame fa ho nche wo enti mu mebre kodu bre bia o se na awrade emfi mi ma bon pa ya bisa se bien na waye wo awrade ni akwanya na nyame de ma wo no de na ode ye sika na nyame de ma wo no de na ode ye ema na nyame de ma wo de na ode ye de bia na sofo na nyankopon de nwosra no ma wo de na de ye hwe ye ni nyame ntem wie ne ye be bobo so ye be wuram na no be hye enti koso no follow ye na ye mu bebre de enti a se oni nyame anya asem nyina ne se wapo na asem osofo yanko Roma for my team watch mu dum yensa wasi enti afe anuanom enya honam ne yede ne ka na yatena se ama honam na se mote ase honam fama na yete ase honam fama mubewu na se mode honhom kum ni padua na ene ne yoye a obetena se amen enti osofo de enti a enne yentimi nyame apede na nyame yo no free mu nyina ne se ya ma honam no edan ye ka etwa se afuwe kwa bia so mesi dan wie na Jerusalem asore dan kra ye de 40 years ne see Jerusalem asore dan no ye de 40 years and the Nebuchadnezzar be say no omo de 40 years ne see eno tina Yesu e ka honhom asem se obeti medjura so dan de na sa na oka ho ma asem o mudjure o se na dan ya ye deja no de 40 years esi ena mu kuro mo ahimfie kura de sa na si wabusu fanyi ye de wabusu panyi kura no o de sa na si ebusu dan no ebusu fie na wo pese bosumi nsia afe hunam da oka akui akotra ne fie ya wakotra ne fie enti kwa bia so e wo se meseso me di bosumi nsia afe baako esie asofo ya watu kwan akui atu kwan enti kire wo se 2025 meso me tu kwan akwanto no de nyame ahyehye asoso no onyankopon se wa hyehye bibibia wo de ben ne brim edan no nyame ahyehye se obesi aso nyankopon wa hyehye no wonebe obi din kakran na esi ni fie no eno obi hwame obi tie wama honam no dan o kadodo honam no dan o kadodo ene ade ensese enye ene sa iPhone 17 o 16 a promise ye be yo mo kan ho asem yin obi kwan ya opese ode nya bi anso so bi se obi se oye djuma okosom ye oye den obo nipa bi kakran na nyankopon de bia den amano enti ena hu se okuta saa nneema na eye bisa se ena no na de na ekuta no obo okra fon kra wankuta bi da onim no kya 40 3210 when Nokia 3310 and Nokia 11 no and the motora de ahoma no you know what so 1010 obo eno na we use watch ana wo dia ye djuma kakra na nyame pagya no and then all time say 30,000 25,000 atofo na enya na de o pese won so unya bi won say wo share how na yade enne obi hu obi ka we de kwambia so metobi wama honam edan oka ama honam da oka na onim say obabu hu akonta a kire nyankopon kwan ya wo fa so nya ka kwan ya wo fa so sifie kwan ya wo fa so ware
eti we awade kwan bia so wasafu no so no tenne amani pa bi ne namba bi ensa se wura ena won se wo da wo ntimi na ho na wo de ne ka wama honam no da wo ka na dan nyina wo si wi a chance ba ko tia we ase na wo beda wo edenti na won tobo wase nyame mbere yanko Romans chapter 2 verse 6 Roman fongma eti mienu ni mu nsia no wase ono na obesusu nipa nyina nwuma so ade nyame na akasa o you account to God nipa ku akonta a kire nyankopon ose obeye den obesusu nipa nyina nwuma so ade o wo tie me ade bi o ye bi o so obesusu no yes o de susu homa o twere nneoma nyina de ehinta bia ni nanim ya hwe osan kafo nwoma eti dum ye no ichijemu du nan no osan kafo nwoma ti dum ye no yemu du nan no osan kafo nwoma eti edum ye no yemu du nan no wose na eniye nyina ni yo ye nyina na nyankopon de beba atemu o nyankopon se ni nyina o osofo de oye ni sumase telephone caller nipa ubu no de oje ni sika se o be ye connection ama no na wo fa sika na o so de ne be ko US o de ne be ko Japan o de ne be ko Canada na o sisi na o fa sika no ma na ni da koto mojem o be fa o be nya problem awama woda ontimenna o be nya problem so wanya waje wo se connection majo o si ni yo ye nyina bebi ebi o yo sofo a wutie me se de obedie ne de obehenti no o de ntro ne ntrekese na ye nyame adwuma sa na obeya obenya sika ni nyina bepie azan on fa hundi ohene bi utie me ohene ba bi utie ohema bi utie me sell to me na wanya nyame de ama onu nti no amafo agapade na ogi afiri wonsem asase ba ko ton manipa me na ya hwe egese bene ni kuro ahapa wiye omu nyina wutofu wo kama yomo nam omu wenu guase wo na fa sua na hwe David mu ahinie na hwe Solomon mu ahinie ahinie ni timu ye enti metofo so o se ni yo ye nyina ebebi dia na wo ye enti you account to God the oye bi obebo ho account so for se so de tete na nsesa ho odin na de kwensa doso my God enti tete na eya oye bone na nyame tu oka na eche and so banga doso so for na water kra Cedar tete no ye fra mo kokali koko kura bra mo be bransa na be mo be so akwansa na makoye den anso ne krachi fo no nyina bembe wo fie kura na krachi fo no de sika ye den e be fie yourself mo be koko no gu apaso kura nti na se insisa no se adoso na ye hwe kwa nti se oye o di ni boni no ye nuama enself enche na nyame de wo sesa na ma akatua na nyame de ama enti won sa ka na de ko hye okuro mu babusua panyi e na ona na bi beyie e na abusua pam bi e no wo ho anso so oni yo ye no so no ono so no yakopon tua so ka enche na me de asem no ba wiye ye nhwe Proverbs chapter 24 verse 12 and James Jeremiah 17:10 na ene yamfa nyame asem no mra wiye na ye mompae sa o se hwe na yenim yeyi a de okali akoma no ehunu mu ana na de okra okra no ennim ana hallelujah amen ena bebre dinse hunu wase oni se ye bone o de me ya na enya hwe obi a yebi eye fena abaso wase men kan kire se de ono no kari akoma no ohunu mu ohuni yoye no wase na obetua onipa bi aka sede ne yoye tie sene oni yoye tie amen ma ye fancy ha ye mra no ko enti enese o ye bibia eya ye ni yie utu anamo bia eya tu ni yie o kakasa bia eya kasa ni yie na ade bia de bia nyame de ama wo sra bia adoma chede nyame de ama tumi bia wanya eya wrade
ne pɛ na wo nsa aka Yes. na da edi akyire no ebetimi ayeka daakye a tomorrow is future ɔkyena kora yɛ daakye Yes, Lord. enti ebetimi aba kyena sɛ nyame bebisa wo Yes. nyame nhyira wo Amen. nyame ma w'ani mmra ho so Amen. me no kasa bosome yi sɛ ade bi a woyɛ bia wobɛbu ho akɔnta ade bia asɔre a wokɔ papa a woyɛ abɔne a woyɛ ade bi a woyɛ bia wobɛbu ho akɔnta ɛnti sɛ wobɛbu ho akɔnta de a ɛndeɛ woyɛ bibi bia ɛyɛ ayɛ ne yie na akɔnta no ba a Matthew chapter 25 no deɛ ɔde ne deɛ no yɛ adwuma pa no nyame bɔ n'aba so ɛna ɔsan de bɛka no ho shalom Peace. God bless you, Bishop. nyame asɛm ba se a yɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ wodi ho fa bia na wonim ɛna woyɔɔyɛ ɔsɛ deɛ ɔnnim a ɔyɔɔyɛ no ɔsrɛ a nyame yɛ nokwafo no treneni sɛ ɔde bɛkyɛ no na wasan aka sɛ deɛ ɔsan nim papa na ɔboa pa yɛ bɔne deɛ bɔne fafuro bi ani hɔ ɛma no biom deɛ aka yɛ atemmu a ɛso a nyame de twɛn ne kyena mese nyame de twɛn ne abɛn ɔkyena hallelujah Amen. enti ɛtɔ dan ha ho ne bɔyɛfo no wode hwɛ woni na ɛrendi dabi ɛna nyankopɔn sɛ wobɛtwa wo agu sɛ sere enti wo a wohwɛ me nipa bi yɛ wadeɛ ɛha ho no ho nyame asɛm no ankasa ne bɛka sɛne nyame asɛm seɛ Amen. kasa awurade yesu ɛnɛ meda wase sɛ meda so te ase w'asɛm aba sɛ medi mu fo a mesrɛ sɛ awurade hu me mmɔbɔ awurade w'asɛm aba me ankasa mehu no sɛ medi mu fo mesrɛ sɛ awurade fa kyɛ me na te me ho awurade w'asɛm aba wama m'ani aba me ho so awurade so me mu ma mewie koduro honhom na me nso so mantɔ bɔne wɔ yesu dɛm bie wa no na bɔ mpae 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 man ka ba ko ande ne ka ye da ba ha do do so ande ne ma ka ye ma ba awurade apa fa ye wo ye ande ne ko ye ma bo ye wa no na bɔ mpae ye wa no na bɔ mpae bie wa no na bɔ mpae bie wa no na bɔ mpae Jesus Christ. Afe na wo hwe ya wo tie ya fa ensio si TV no so na ensio no de odi be ye bi adanse ahodo na ACCA eno pa ho so so o documents bi ha fagu o CV o passport o baby bronsam fa no mu afa ne photo to so o CV bi ade bia o transfer bi ade bia o ye ho adwuma fato so o baby ne suku nsema ye nwonwona fato so na ye bo mpaye adanse ahodo no be pi empaye dika so for Acts chapter 12 asafo no bo mpaye enti ne Cedar hour ye bo mpaye ene ye bo mpaye dikan nyankopon ahye ye bo se ono ne ye yare safo enti ye bo mpaye obi bia wo hwe ye oyare ye hye nyame asem tumi se enko obi bi oni ye bo mpaye oyare eka yade owu yade ose yade nyame nsa ne yade obi bi yare no wo nche ya so de fa nsa koto no so bebi bi yare no wo fa nsa to ho ye bo pa ka se awurade yesu
Psalm 107 verse 20 Oso suma wasem ekosa yade obi bia o hwe yen a o tie yen a o yare ayare sanko no so se ya die wanna bompa ya me she ayare satile wo so da mra bompa ya o ayare sa me she ayare sa to me ayare bi o so de bi o don kemo ni ayare samra ho ayare samra ho ayare Bonfire voter, oh, the little potent of your one bonfire. The people all share the one bonfire. Yes, sir, I had said to me. Yes, sir, I had said to me. Yes, for demo. Yes, for demo. Yes, for demo. In the name of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Ne kyerɛ nyame tumi ne nyame ahoɔden ɔsɔfo Bible kan Thessalonica fo nguma sɛ nsa nya adwuma ma nsa ne ni anso nipa pii yɛ adwuma anso adwuma no nkɔso ɔmo sika sɛm nkɔso yɛ bɔ mpaya ama adwuma ne adwuma mpagya ne sikasɛm kasa Awurade Yesu wo se yɛ nsa na adwuma so na wo bɛhyira mede madwuma ba wo Awurade w'anim sikasɛm ba Awurade w'anim Awurade kasa Awurade boa me seseya adwuma no sɛe ɛka mene me madwuma no ba fam ahaw to madwuma seseya Awurade fansa kam sikasɛm madwuma sɛm seseya ya bompa ya mo bia o seya madwuma sɛ bia wa no bompa ya Jesus Christ. Awurade o se bɔne nyina hine ne sika enti Awurade hwie nhyira gu amanfo adwuma so amanfo sika sɛm nye yi a obi ɔhwɛ yɛ otie bi Awurade fa nsa ka adwuma no fa nsa ka won sika sɛm no wa adwuma ne enye yi wo Yesu demo ka amen. Amen. Mo amo Facebook no so type amen kese empire osofo aduru so. Osofo ye wonnuama ani nipa di asia so mo mfa wani ho. Obi hwe me obi tie me abusuo ofiri mu. Efam baako. Omo nnuama seya na seye. Ebusuo bi tie me abusuo no so efam baako abo ho moden. Ama omo nnuama akoso anso so owuo ni yade ni amane na etoto won. Ene de na ekoso
a umfa wani hu edi enya kasa urade yesu ade bi edi minya ade bi edi minya ewo hunhun mu a memfa mani hu edi minya edi mi menya medumenya mapomodinya meshabrenya seseya urade komame urade jime seseya jime mane jime krune jime yirene jime busuane biewane Bompire, be one bompire, be one bompire, be one bompire, be one bompire. Zinabu bompire, Zinabu Yamitie, Zinabu Yamitie bompire. Felicia bompire, Osai Yamitie, Osai bompire, Yamitie, Yamitie, be one bompire, bompire. Arane Joe, Arane, Kofi bompire, Kofi bompire, Akosia bompire, Kosia bompire, Arane Joe, Diaponeno, Obono Arane bompire. Oh, in the name of Jesus, Yeshua to me, Yeshua me award, say Adebiara, Edina Menya, yes to demo in the name of Jesus Christ. Bible say Okono ya erade kon. Enti erade so be kon amaye. Yes Lord. Exodus chapter 14 verse 14. Wa o hwe me tiamo 3 times say I break out. I break out. I break out. I break out. Wa o space na so be a typo I break out. I break out 3 times. Empire chat o so fo bia wona koma so ade. Obo na koma so ade nyina so ohia ba. Ohia ba. Bible say oba opon ananse oboni so ntra nyame asafo. Nyame kusu o cheba. Yes Lord. And obi hwe ye obi tiem nyame cheba. Amen. Obi hwe me obi tiem nyame cheba usu nyame de ba e chew. Amen. Yes sir bomb obo ho ne haw nyina so ye yade. Osofo obo ho afi we nyina onye adwumada. The whole of this year onye adwumada. Ebu enye yade o wapomoden osofo o wapomoden ade bi obeye bi enye yi ebe bi obu o hwe ne CV sekuta no na o de wura adwuma bi mu enye yi yesi kona bra obi tie ye obi hwe ye obi man so obi credit hours na wanya no sha o de ni nyina atua bills obi nkrata semunti no ni sika sema ya basa obi so wura adwuma mu enche ne ye yi na di ka se urade yesu me so me haw no nie urade ye mame me de ne ye yade me de ne ya wo me de ne ya kwantusem me de ne ya adwumasem me de ne ya bone hyaso media ne bone hyaso bone achechire me me mpese me ye no no na me ye urade jeme say na oje so no me so me mrenie bia wa na bon pa fa wa koma so ade fa kwa urade ne mo bia wa na bon pa wa in the name of Jesus Christ. Erade me bom payema obibi o hwe o tie yan a o yare. Yes Lord. Ayare san tono so e. Amen. Ju wa yare sa sese ya. Amen. Yo hwe yan na o tie yan a o peba me hye se jiba. Amen. Jentafo. Amen. Dia hinasan. Amen. Erade fa banto yem. Amen. Oboniye na afiri wo so. Amen. Obi o hwe yan o tie wadwuma sem wadwuma ne nye yie. Amen. Ye ohia sika no mremo.
Amen. Obi a show bobo she ne mremo. Amen. Pakro no enkai wo. Amen. Ye wato bone mu onyame nsane wo. Amen. Erade nye ofri bone ne mu. Amen. Ye ma bi show so erade nye wo. Amen. Ye busua bone ebusuan kontonche ebusuan pam erade nye wo ofri mu. Amen. Ye ososo da ye bone da ye ne ye twam wo Yesu de mo. Amen. Ye sign da ye no. Amen. Da ye ne enko baby afri ba ye. Amen. Ye ode Yesu kun sem erade nyama. Amen. Oba no nyame fa ne sanka no. Amen. Wo Yesu de mo. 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 Amen. Amen. Miensa. Amen. Amen. Pejanso. Amen. Pejanso ne amon pae. Obo ha yare how. Obo so wadwuma no nyoma nkoye. Nsuo no de odi beye bi adanse e ba. O yare anum bi. Wadwuma sema fa bi ko wadwuma num. Wafuo mu fa bi ko ho. De odi nsuo no beye bi adanse. Nyame ya adoma ochena. Ebe bobo adanse ni bi so akere. Enya senketo nyame ye adwuma. Ochena nyame ya adoma ebe bi 34 no so atum ama wo so wafra fidie no so. Me no bompae. Me hyenyankopon tu me se nsuo biara wa pagya ana wasom nyame ayaresa tu me monwurem ho. Amen. Nsuo no nane ayaresa nsuo. Amen. Nsuo no enane nsenkyerane nsuo. Amen. Nsuo no enane Yesu moja. Amen. Ye odi beye bia adanse amara. Amen. Documents bia ode agu wafidie no so wasom nyankopon adanse entoso. Amen. Me friend nyame favor. Amen. Me friend nyame grace. Amen. Se entoso wo Yesu demo. Amen. Obi bia o twen se yen email o yen text o yen frɛ o phone no nyame ngosra to phone no so. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Nyame shira opi se ya de mra na ya dwuma wa fidie so. Announcement ya de kan mo bebre ya mo follow ya na ya mo pesa mo ba bebe bia ya mpaebo no ochena no eye efiada mpaebo eye anopa ochena nye watch night mo hye na so papa ebi mese no maba ochena ya anopa sori 9 o'clock na ochena na wotwe na bosome no ahyase bia kwa eye efiada edi kan wo bosome bia mu na ede ye watch night enti ochena fiada yi na wotwe na ye watch night no te mon hye na so se na bia wo metwa kwan engo ochena de ya no pasori ebo 9 na ya hye anopasori na sente hye no nso sa bredi me de 1 hour esi ho o hwe wo screen na ni mama mo hwe TV numbers ne ya mensa ofra menya bre na me no abompa ye 1 hour ebia da ye so bi adwuma sam sika sam oba ebia wo obi man so obetima afre mo nso so align no so ye hye no o de o twen ofra na amafo giransa na wa twen ye kakra na wa afre ena normal na edika ne de toso mienu amebo bia sai ya WhatsApp normal obetimi de voice note so afa so o wa dance de bi so obetimi de voice note aba normal edika ne 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 normal toso mienu 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat was 0553 53 89 0553 53 89 shira opi ochra same time you better share 9 to 10 men you were feeding in fresh Sompa TV and Asa Sompa Radio kwanso na tie nyame asem ye free house of for the echi na obeye nshira bye bye.